ekwan so enhyehyeye anase eye onipa enkyerɛkyerɛ ena ede abata nyame asem eho we ni asem a edadwa yedi nkomo se banishment in churches no nkomo na yedie Bible ma ho kwan Bible jetom na ye yobia na ye mawrade adwuma atumi agina na we ni nkomo a enmrei eda bama so yebe kasa akwakodum pempenso bi na yama akwan ma nso de wode aba abeka ho enmrei ewuranum pii ena me no na tena ase a yeba bedi nkita ho dia odin kan Reverend Richmond Osei 90.7 FM Christ Deliverance Ministry asafomu ena ofi ebaye sanso na osofo Eli Masha Agbemeti Christ World Transformed Ministry mission emu ena owo ena di utwatro na onyikuma Prophet Solomon Bafo City of Hebron Revival Church eho ena onso edini dwuma ewura no baasan ena adwumre ye ne wo mo tenase na yedi enkomo na mamenka wo se adwumre aboafo ahodo pi ena so yasene 21st clinic for so yasene boasa yemfa mreo enche bia otese na yedi enkomo na enkomo mu di ye nyina healing point so no atumnika ade kyen a ko 21st clinic na yen show afei Courteous Marketing Agency wo so na de anom de mizo ene 5G abadwa eso aya pebinum wa hoden san ebe san ahye no ma ede ama wo ne aboafo a oboa ama ede dwumade abro ye kɔ yanim no wo bete wo mo ho nkomo ene wo mo ho nsem ahodo bebre ewo ha enom Pastor Eli Pacho, good evening. Onia Pacho, good evening. Na apom to say adom eno mpaibo yede nyame ase negotiafo nyina adom ne ahwe ye nti ye ho ye pa the Christus. Right. Reverend Richmond Osei Pacho, good evening. Good evening oja na adumre wapomu nyame adom yetimi mu ahia die bibia boko yede nyame ase ena Prophet Solomon Bafo Pacho, good evening. Na wapomu to say already adom ya beto mo anije mu die ya asadama ni di nyina ye tie ene ye beda ase na ya hyase na ya twen enkomo bad mepese prophet ode mpaye bebie ano amaye na yetumi abone tew akoye nim ye bo mpaye tumi ni ahode nyina Nyankopon ye da wase ena nwumre eye wo penti ena ne da ye hia wo nhyehyeye mu no wo se ye mata atwero ene akenkan kosi se obeba ye ne saa ye na se yedi wasempa ne so de a wo ba ye benya akontapa bi abu ye hia mu ye ne ye ho ne ye tiefo nyina hya wo nsam se ba ne se ye kyerɛkyerɛ se de a wo pete a wo begye ye ne ye tiefo nkwa ayume ye sra wa ho de ne se ensan mra ye nso emma ye ntiase adwenumutie akomapa odo ene nhunumu ewo mu se ne ye be ya ye be pie wani mu a ye benya abotire ayume ye sra wo se Brian Sabaimwe, Namadi in Mudie, Yadi Asadama, Yenim so we so why o Yesu dimunti. Amen. Amen. Right. Yeah, be ano awie dear na yebesha se ewo enkomoi eso Pastor Eli ma mensha se ewo ho punishment in churches and a church. Yebisa se ugidie ewo saa Jumadie no ho de wa hia se ye tu bi ewo asafo mu media wa hene bedo erade ase amen ede aseda ede hode ba wone CEO ene wapamfo nyina right ene yetiefo ene yahwefo nyinara erade onshiraw amen me Gyedie ewo saasem no mu no menyintum enye asoriba ene yese yetu ne sen eye asori penyi sofo dicknesses ene yese yetu ne sen adenti na me kasa neti a me kire ne sa ne se before say oba be sofo when fiti prekupe na oba ye sofo oba ye asoriba ena wo fe mu a yetete wa na unyini du sampempenso no
na nyame ye wadom na adom na ode dom wo no ena ne nsa ne beto so right what you see it no from the onset no wenya esuehunu ene ntetiye papa enti ensese enkikaye bi eyeden eba wo ho ena deaconesses elder the same thing. Enti Bible no kra ma yeti ase say ye yi elder ma ye yi ni oye abefo abefo no kire sen abefo ne say ase oye novi in Christ na onim onye nyini e wonyame mu na o de ne be ye elder o say ebasa na obonsam be hwia no what you see maybe me the constitution me and 9 and enam where Ghana constitution me boy no correct good ba ko sunie another constitution Baptist what's it constitutions identity made the constitutions yi enam a made ba be kire ne buta nyina ne say me sha se afi yen Ghana constitution yeso yen penyin form ko tena se draft constitution yi omo draft constitution no say ebe favor omo ankasa be yen omo de edi bi na ato yeso omo say omo free example ordinary Ghanaians yeah ordinary Ghanaians no yen say ye from sa constitution ya sa so twi na omo yi omo hu efrim no omo atwe omo hu efrim no mo de abaye yeso sa so na constitution and sorry de bia meka show say Gyedie fo nyina ye constitution and Bible enu ne ye basis enu ne ye nyina so ene nia ekire ye say ye nye enu na ye say ye de bu asafo ne asafoma right good eti before say ye be ko ho no maka enu awie mento aso media it ye wo Ghana nyina ye nim se ne ye mpanyimfo na no mko wo parliament sankamenu na edi agine mu ahanka yama police for be fire yi ana meboa identity because ye ordinary Ghanaians but mo ye MPs ministers omo di gine mu no and then you see no ba ya and say oh we are very sorry about what we have done so forgive us and it will never happen again we see where no there was no any punishment good yensha send bi o 2 Timothy chapter number 4 verse 1 and 2 we are now what jump 5 no emame Timothy 2 Timothy chapter number 4 verse 1 and 2 okay yeah very kind 2 Timothy chapter number 4 okay Timothy woman na tosum yenu eti eye enan ni nchichemu sen ba ko ne mienu we are now jump 5 okay o say adesrebi atifian 7 no afi me show nyankopon ne Kristo Yesu a afi me show e wo nyankopon ne bu atiasefo ne awufo aten aten na hoyie ne na henie mu no anim paemuka asem no ginamu ebra asem ne dia enyemu yi aten kanimu tufo abodwetire ne nkyerɛkyerɛ ene enkyerɛkyerɛ nyinaamu enum no na wo de ma wani na ho wo ade nyinaa mu na ma wani enna ho e wo ade nyinaa mu mia wani hunu amane na mia wani na hunu amane ye osempakafo adwuma na ye osempakafo no de adwuma wie osom no kra na wie wosom no kra ebra enkekaye bia nye den emma ho right eti eha no oka no wanka sese kasem no ebra ye ene ebra enyemu na sebra enyemu na se tu sen yidi first afoni mu enye djuma sa me friwe ya me be twa ko Old Testament nienti anyankopon emma sa de no esiye paswa ti asiye nienti anyankopon ma sa de ni siye e wo butai bi nti
enema nyame ma saa de ni siye right e wo apamda de mu yebeko Numbers chapter number 5 verse 1 to 4 Moses woman Numbers patron etirenu chichemu baako ekosi 9 okay Numbers chapter 4 yes please chapter 5 1 to 4 me patron Numbers chapter 5 verse 1 to 4 me patron okay or say etifiansa no or say oyi wona wo ho oyi wona wo ho ntie na Awurade kasa kire Moses say she Israel for no na wontu akwatafo nyina ne wona wo ho senegu nyina na wona wo yare ahodo nyina ne obi a ode efunu agu ne ho fin no mfiri nsraban no mu na omfiri asori dan ni mu oberima obe na muntu no munya den muntu no nsraban no achi na muntu won kro esraban na chi na won den wontu omo enko na wangumu nsraban a metimu no na we omo fa sa efi ni nkekaye no engu esraban a me asaforade me kamo ho a metimu no hu fin metimu no ehu fin what you say na samre no that dispensation of law and judgment no na san niema na ekoso kwata yare ne niema ketenkiti bi no and Awurade share Moses say on country Israel for but by the grace and the precious blood of Jesus Christ onnam ye papa Paul so na all catch you say yen kasem no ebra eye ene ebra anyemu yen tufo ne yen kan mu adenti na Paul an kan kire say se nipa ne fomu a twene san what you say is it imagine so say one na wo say ye twi omo san pa na say ye tu omo san no asofo right asori mpanyimfo any deacon any deaconesses simply because unnim no kura no efri ahyase say na no na Paul ka kire Timothy o say unnim no kura no efri ahyase onkola bremu any ensaguso me de gu su ni mu nti no wo say utumi ginemu ekosi awieye enti entun say in particular no me nyentum say yetu asoreba say asoreba no onu no afi no waba wo ba be kire no ne namba akusi abonten ne namba akusi dan ni mu enti ensese wa fom a wo be ka nanim wo be tu ne fo na watene no what you say na wo mane hu se ni oyeye no enye no o say onko tene ekire be na for ye de woje ni ofre no oje mame sa kire wade bi wo na wo de sinama kwa aba mame fa we ni sine yenkomra 1 Timothy chapter number 3 1 Timothy chapter number 3 yeah one going yo 1 Timothy chapter number 3 one going verse 1 going yes please ye be kan Timothy ngoma no dia edi kan ene ya kan ba ko no ne ne to aso no atumi 1 Timothy chapter number 3 verse 1 okay echo 1 Timothy chapter number 3 verse 1 echo no kwasem ni se obi pe ohwefo adwuma wa pe adwuma pa yes nanso dia ese ohwefo ne se onya ne ho asem bi nka number 1 oyere ba ko number 2 nani so da ho na dwumute oye ne ho wese ope ahohoye onim kyerɛkyerɛ onye osadwea onye pupopupo na mmom odwo onye tutupe onye sikanibre ono ani fiesu yi odi na ono ankasa ni fiesu yi ma ne mahye nase na ne maso hye nase ewo enimdro nyina mu to aso na se obi nhunu ni fiesu dia ebeye den na obehwe nyankopon asafo ebeye den no betumi ahwe nyankopon asafo so onye abefo ma nipa ne nye abefo ena na medical nka kire wo no yenkoye na wanhran na anhwe obonsam atemuomu ankohwe obonsam atemuomu nanso esese wona otete ho no bo no dimpa
na wona wotwe hie nyina no etumi bo sofo asori penyi dicknesses elder etumi bo mu nyina dimpa na wanhwe ahohora ne obonsam afidie na wanhwe ahohora ne obonsam afidie mu ene ede na yehu yenhwe yensafo mu yenhwe ensori ahodro no mu even mayankwachi yenkranza ha kra ye wasofo bi won kranza ha ensemfo a sabio excuse me to use the language ensemfo bi a omudie no ho enyan airtime esansa oye general vacancy obi antumi ntuni nsan mate gina eho no mesan aba ho nti wode usi no pise ntunsen enye adeye wa asori mu a wani je ho na ensese eba yebeko na yaba mameko prophet ho prophet Solomon bafo na mintie ono so ni Gyedie prophet ma mintie won so Gyedie wo ntunsan eho eba no eyese asori ba bia yemfom so na ye tu no asa na ye yi no agina nchen a Gyedie wo ho eyede wo he a okay mini ameda wase na afi ya chia ya tie fo nso na me papa no masofo ayi no machia yi nso so waka se nyame hiro mu yi pa sadia o ka ya ndie no kwase mi yami anim die me gina sie ni se me gitum se ye asoreba osofo nipa bia owo Kristo mu bia no oyemfom so a se o kan Revelation chapter 1 verse 6 na ye bre ni ntie bia na ye ntimi anko o se yen wa mayaye aheman ahina sofukuo se yen se na Nyankopon no right aya hemfo obi a obeji Kristo right nti obeji Kristo di wie se kem yen nyina ya asofukuo sanse o se amanfrafo ananka yen ni chefa no ene wa mayaye aheman ohene asofukuo nti se obi beji Kristo di a obeka asofuduma ne ho nti Gyedie ni bi a otie ma nwumre a ohwe yen e wo Sompa TV no oka asofukuo ni ho however say Hebrews chapter 1 the verse number Hebrews chapter 5 the verse number 1 to 5 wo say sa agyidifo ni nyina ye akristofo no ye mu nso na ye yi empanimfo a wodi asori nanim enti say ye ka se sofo e wo nyame mu according to Revelations na e ye obi a wodi Kristo adi na sa asofukuo na ye hia no ene ye wo mpanimfo studio ha ye hia yi ye nyina ye beto mo ya adwumayefo but ye danya obi da mo no enkyere se obi ba ha no mu a onye ohun se oya adwumayeni obi aye adwumayeni ne mo woni eda ya no so nko enti se mra bi wa adwumam ha no mu a edidi a oda ya no edi obi a wo ya adwuma wa ha age obi a wo ye kwansrafo a obe ya announcement wo ha na no eni no enti asofo adwuma ne de gina ho ma ye nyina ye ni obi a ye fe ne sofo ne mom ye wo asofo a ye nyina ya je Kristo adi ene ye mom ye wo asori mpanimfo a yen so ye da asori ho afei entunsan na yi no ba bi a ye te sa asem ni bi e wo Bible ni mu no na yen papa e kasa o ka se ye yi o mu mfiri badwanim na yen fa o mu nko akire papa e se ye kasa entunsan na 1 Corinthians chapter 5 the verse number 2 no me kan borofo ne kakra bi na ma yi word bi afiri ho na ye hunu sa entunsan no 1 Corinthians chapter 5 the verse number 2 e ho na Paul this asem ne baye efiri ho no ye hunu ba bia bio o say and ye are proved up and have not rather mound that he that have done this deed might be taken away from among you. They say aha na your problem no. The person must be taken away from among you. Enti ehon no say what the bad Greek language na we use here na or you use exile taken away no or you use exile na just say ye yi nipa no afiri asori no mu kura anya say wotena asori na chi o de em papa kan ye de kire say wo baba asori bato ba wo tie kire enti ye wo boni bi anipa dia ye yi ni fi asori no mu kura ni a ekoso wo ye nsori mu sesi ya ye say ye tu we yasen no papa ye ntu nsen e ya asotwen ye kan say suspension ya twini pa na sensen e wo ne dwumadi ho but enye ntu nsen enye that word exile no e suspension nti obi ye adwuma wa ha na samfonso ba mutimi ka se bia onko fie 1 week anai bia ye te ne sika so bia bosome ba ko ye mfa ma no eno munya nyi na di we ni de ye yi wadi wonsi ho bio
exile no Greek word no use you no umma hobio na eno ene the bone of contention abai who the babrofo no mu a o use excommunication ye ka say excommunication a ye ka brofo na was an ecclesiastical censure ye ka ecclesiastical the body of Christ yesu nipa di asore no censure na kire say obi aye bone the act of blaming or condemning somebody wa ye bone ana ye di asotwe emu eden censure no ye dey ma no I believe the constitution egu yan papa ni mi na censure wom constitution Ghana constitution censure wom obey you we censure one hwe a wo hu say ya asotwe nti o tro censure na fe no di asotwe ni nyina be so lie we ukowi akokwa obekọ 3 months ukowi na ntwa obekọ 1 year ukowi censure sa na constitution be ka no was it an act of ecclesiastical censure depriving a person of the right of membership in a church say no you deprive right say yaji niema wo ya asore ba na fi wunsam asore no niema e wo ho nyina ya beje wunsi ho bio ana say this year you know catch say exclusion from fellowship in a group or community exclusion just say you afim anya say wo kwatena kire suspension enti exile no wo use you na sa na tie na say mbisa ne say e wo say ye this ade ni di obi ana me fam no meka say ane meka say dabi na mum ane na do so ane ne dabi ne de won ya ane ne say ade na nipa na mbo you meka say something is incorrigible you can say be incorrigible and not just say it is not reformable or manageable ade na nipa na ye no wo ya ne dan on sesa papa say sia ye ka say yes ma ye obi amfira sorry ye nyina ye ntenam nti ye nyina ye ti wo de ma Paul ko fa asem we ba ye ni nyina ye say obi akofa ne papa yere e wo koronto asorem aida say papa na wu ana na yere ti ase na wakofa no Leviticus chapter 18 verse 6 ni ba mu ati ase say enkoyi wo papa yere adaja so aida say papa ne ti ase oda so ne ba ne ti ana wo so ne ba ne ti se mpana ana say wo waje oba na free papa ne nsam wo se saade na koso koronto asorem ana ye nyina ye bose ana ye ni age saa nipa na wo se nka ye nyina ye su na ye twa agya adwo ma no enti ono de a nka ye nyi saa nipa ni mfra sori nim papa nti ye te wo se ye Paul de a anase nyame na se ye nyi no nyame honhom na de Paul ye adwuma nti se eye ono ene wo se mini ho nipa dua fam nti mo no munim ne wo se mo ye because ya sori foforo ya plant enti se me wo ho de a kasa nipa no meyi no na papa eno no ye wo kwanya ye fa so ye yi nipa ni fra sori nim right se ye de saa de ni di wa won tena se ncha wasase su bewu se bere bamu na se wo mam kwanya na kire quotation ye di 2%. Anya no ane se wa frɛ nipa be gino no abɔ mpaya ma no se ko ana akɔtena kire o ene ye suspension kwa de nka ye na so nka be hu ane se afidie no ɔte ho a ɔnte ho bio na ya mana atena nkyɛn be 1 month 3 months bi ye hu se wasesa ne ya san dan be si na dwuma de so na mom se ye se ye mfa saa de we ni wa eno bi ane edidi Judas Iscariot wo wu ye no ono koto Yesu ba wuja Yesu owu ya wada Yesu wu fiada eno ye exaro nti we se bere ba me kwan na se ye beba ye be ko ho enti se sia ye te we ye wa sorry papa we transform na ye wo ho no mo apɛ na asɔre ma wo wa beji Kristo adi wo mo na to ndwum praises and worship wo mo timi preach evangelism na ye hu ya mema mienu se ye ba be ware wo se wo nhira so because Bible ne nyentum om se yate no ma kokko to akosi nsan wo mu wie ya no ma betena sori nim wo se yaje na tum exile mani hu kwan no tianti ko mani nko anya sa de enti Paul kan sa asem no 1 Corinthians chapter 5 verse 6 no wo se na munnim se ma ho wa ho anya fe emmore kakakra na sai more no nti ono na wo ma na tena mu no nti ono nipa na ono di bone no se ma na tena mu e be fore asa obi ada ye bi because na me ne waye obi anka hwe papa se ye ntena mu nti o chana me na osofo obi nso osofo rich toast ni osofo rich nso akoye obi anka hwe na de na si kwan sa de be chana boje bone obedi nso akoye bi nti ebe wi ase na asori na sai right asori ye bia ya se ye di unim se ye te fan club okra unim se the constitution to ho ye de amamra to ho discipline ye adwuma bari ye ba asori obi apese ye de opɛ ye nya de sa nti boni de te say no nti waka Gyedie for example and all the examples say
obi also be no ye bibi na ni na ho e de na obi ya ye betuma ka sa ade we dia wa ye na say ye yi fra sori no mo. Okay, until I'm using the word incorrigible no. But say it is allowed when the person is so incorrigible. Incorrigible ne say not reformable or not manageable. That is ya born koko baako mienu miensa nine ya 24 or not dey say on a right. So all right I be just on right afri winsam. And excommunication no. Depriving a person of the right of membership in a church. If you all right there and you could be better mama are right no by asafuku ni de yentimi nso so nemo ye mfite prekope ntu nipa nsan right ye ma ne bere ye kasa kire no ebia nani ma ne ho so ye bom mpa ye ma no ebia demon bi na awia no eno so ye adwuma because o ken kan asempa no a o se Yesu ofa pa no no ena o de bo mojanim no o de ma Judas Iscariot odi ye no na bonsamuru animu nti wana de Judas ye adwuma bonsam odiwie na oyi Yesu ma ye no Bible say ye chi Yesu no na onim say ye normal day o nti Yesu baje ne ho because ya chine bebiri ama na je ne ho wa anye ne ho hono ma na omu ne ho de ntia na ni ba ne ho so according to Luke chapter 15 no oba de say for na okoji na jajapade no Bible say okoye no wonam bibia nka no oji nani one day okwa ho kire mo se na nani ba ne ho so no sa word na twi ni yusu ye no mpacho say wokọ ayiri mu a Greek kasa no anasa Hebrew for no wo mo friend say na honhom no to free ni mo honhom ben o say friend the spirit of Baal Yahal sa na Hebrew for friend no ntai say honhom mom na be wura abofra ni mu ana ode ne de nkoje na jajapade ne chefa ewo mu na ono si abonten na ahokere ba ye no honhom na mpa ahokere because honhom de ne koye no o ma ne di ni a ompe odi aduane o mo ko party fan club ase swimming pool mu na oda no ahan ka na o mo je o mani but ahokere ba ye do say ye di mpra kwa aduane no honhom ne mpesa aduane no nti ofiri abrante mu na ne ba ne ho so ena o ka say enwanya hen na maja nie mesanya ko nti obi ohon na say ye de saade ni di no a papa e won sunsan so bebre na o de di nipa no so na ni ama ne ho so ade na ye ma nipa no ye nkoso na ye nkyerɛkyerɛ no eno nti a ye wo na o kyerɛkyerɛ ewo asafo no no te se dia wo ka bi kwa na nani ni ne ho so se ade na o ye no eye mfom so asafo na ye se kyerɛ no ma nani ba ne ho so wan kyerɛ se nipa we mapam no okofie okona se wansanya mabie na se okowu a ya bo nipa na ya amoa no Papa yanka Hebrews chapter 10 the verse number 26 Hebrews chapter 10 the verse number 26 Hebrew for ngoma no ye kan etiju ne nchichemu a aduonu nsia no aduonu nsia no na watro se na se yenya nokora no mu nimde se yenya nokora no mu de ba de nimde ntira me kan se de se ye fere ntunsan wa asore na ye ntunsan na obi a wabenya nokora no mu nimde enti ade na oye no ye fa ne se watena asore mu ye preach wa kanyame asema kire wa nti ye nim se wunim number 2 say no mpo na wudim a wo start sa su ni ban no apɛ empanimfo be frɛ wo na ye ne watena ase na ya kire se e bia wo nkan nko ha ne mo ntro se ne se ma ye nye we nti sa nipa no still a ɔte nokora ni mu nimde a ye ka se obi eye unmanageable na te se ade no wo ye ne dan enye ye sa word na o yusu ye na o yusu unreformable reform na ne se nka wo tu ne fo a wo bom paye ma no obesesa non-reformed person Yesu bom paye bi se papa wona wo de wo ma amini nyina bi anyira age wo yira ba no wo ya dan ni pampem ne ye obi no mo ye yira ba ye wo bi ho no ma wo ye ne dan on sachira bon sama wi ano no de on sachira and the ade na asoro no nyai no because Bible says suntu dia no beba na ne nam ne so beba no onue enti say oye obi a efri na wusuo mu on timi nsachira na dwen enso waba asoro no mu ande na munyare na asoro na ekoje ne ti so ni mo de enti ye nyaa na se wo de ye kan 1 Corinthians Chapter 5 the verse number 6 Korinto for ngoma edikan 1 Corinthians enti Hebrews no de ka se se yenya nokora no mu nimdie na sa akire ye boa pa koya bone a na
adwen sakyere bia ni wo masa nipa ni bio sankrofo no ho asem na na woka no right. 1 Corinthians chapter 5 the verse number 6 verse number 6 Corinthians for ngoma eti enum chichemu nsia no o se mahohoaho anye fe nti asama Paul ka fa ntunsan no ho no na ode to aso se ade na abrantie ne ye na wote aso dem ho no ma mu bogi ne so hoahoa no e bia ne sika kasa bia wonim ka tumi bia odi mwa bi ode bo asore no se de one sofo ya fine nti obi antumi nka no wo se sa ho na mo de ho mo ho ene abrantie no mu bogi ne so na se ne papa ne nwi no te aso dem ho no ma papa na ba asore a obehwe na ne yere ne ba ena eba wa wo ba wo na wo ne sa da nti wo se ahohoaho no enye fe aha munim se moreka kakra na eka more no nyina munim se moreka kakra no ade na yebu ni se ya de keto abi no eno na eba be sei asori ni nyina enti munyi moreka dada no enu nti yama moreka dada no ntena ho wo se yeyi wo se munyi moreka dada no na moye more foforo afei na ye ba be ya de foforo se de ayeye apiti aduane no nti wo ye apiti aduane na se waye mole na se wo mole dada ho no ma akeka fermented yemfa me fra foforo no okay last one na menko sofo Richmond ho Paul ankasa no wa mantem so achinja hodo bi e wo Bible nyina one kofa ba nti meme say Yesu Kristo ene ye nyina ye example as Christians Yesu tu obi sen ye e wo na dwuma obeye ye mu Yesu antu obi ansan esan say Yesu ba ye no na onna sori bia no ono de owura so okwakapanum aso na esi ono akwaya sori wom right ofiro ma na okwa Jerusalem aso na esi obeya sori wom okwa Nazareth aso na esi obeya sori wom Bethsaida obeya sori wom ochini nkuro ni nyina so oya sori wo ba bia right enti onni asori a ono ankasa da no se osofo panini die nie adentia na ni hwe nsori ni nyina so babi okoye bia so ye ma ne kwan ma ne ya sori but here is the case asafo na esi ho no he papa de na ekoso wo ho identity mu kra ye den e bai 1 Corinthians chapter 1 verse 11 identity mu ba ho right ne ba ye ne se de ma asam no kra ina aginsa mu ni se Paul ba ye na wo se Kristo adom ni nti no obi anwa ne mra na emra no mfiri ye nti so ntofom san se owuo bi aba ma yen se moja ni nti ye nifo afei wo munya tese adom nti obagidi a wonfom so ina ya pagu efiri wa kono Kristo nkai wo boni a waye ni bio ena omu ina abagidi ye papa the most controversial church Toronto asori omukọ communion omutimi koburu nsa no mu ina aburugu asondem afei ewi ase a ebi musa me ye Paul dia ebi sa me wa Apollo ho Paul ba no na otichi grace na papa grace na adom wo se o ya asori no wonsusu anya adom ye what the level of adom bi ohono ma se nipa ne nyanyini Kristo ma ye mfa ma no obedi boni nyina bi hoping se adom be koba no ene ye nko adom no so se ye wa adom so kamemma quotations be bira e kire se sa wo begidi kura boni bi wo kura ye nkanto eno na bi musa once save that is the grace anko for preach me da say mesanya about ho ebiem mame ko Reverend Richmond or say ho and Reverend ma mentio anwumrei wonso wadwen susuye e won komoi mu na ebi adwen say sa ntunsen yi no emma Kristo botaya wode ba wiase no enwemu die minim wonso ugidie ene sen yame enshira ene opamfo nyina ewo adwen sachira nyame nam ne masoa omonsa eka na ubisa mebre panyini se Kristo baaye no otu obi se yana na Kristo osimesi masafo na samuel apon de ntwem paso sabre ne Peter na no ne kasa ti Kristo baaye no no ankasa na safo de ye nsaase ti according to Acts chapter 1 ekono ene Kristo shaase ye ka kire asuafo no Acts 1 verse 8 say minja munyanka uchiginafo ne ba benya hoode na mo shaase ye den edi me ho adanse entititi mire mu asemo na ebisande so obi ye boni a ye chiwo ye kun ye mfamfiri se bi akotena akira na se koyeyi enu bi na omoche oba bi odwamammo so a
ko mu kunu akristo kan kire se omunja no eti na asemu a mo kan banishment se ye twa ye yi obi afiri asafo na se ye tu obi ye dai asen na mi Gyedie mu ne de very very important say was ye tu obi ye dai asen no reason be one more one to avoid conflicts in the church emma basabasa ne niema hunu bi watimi wakame emma asafumu oze woye twa obi koto wanka ho asem we de obo obi asuma na aka ho asem edi emma saade ne ba to avoid sin emma obi hu se eish asuma si ya ade we no say na ade aye no edi next time no a serve as deterrent to other people emma omo won ya omo nso ntimi enye biom. It also draw us closer to God. Emma hu bi beto yeso say sa na tie dia te say asori a yakwa awurade adidi wom. Now na mi bi so obi was on there almost of was more nkwa awurade adidi say awurade say omo nso omo hwe di one o neni no akoso ne ho eden. Amen. Eti we no unim say eh asuma si ya ade we yetu ne sen eti enam sa no media menye den menye biu. It also strengthen the weak ones. A strengthen a support a ma obi a wo mre kura no bom modene say ono nsu be pagya ne ho na saa ninguase na anye den anto so right enu eti no nso no. It also helps us to know good and bad. And then we say dear we assume see ye no asotwe say ne koma no is say ya nyesa ade no it is school awati ya yenye exams na school da wona say exams ni mu a yesi de huna kura onimu ade ne onimu ade exams ne me hu a modern ma obi aye den ebo na safonu mo the batch of Famiko Titus chapter 3 verse 9 down name bibi e ho no mo. Titus 3 verse 9 down name bibi e ho no mo. Tito enwoma no etimiensa ni mu enkro eko imu enkono no ese na nkwasia achinjegie ne anato ne kunsum ne mra ho akasakasa de twe ho firi ho. Amen. One. Amen. Asedi e Kristo di amaye ne se ubewura asafo no mu a Kristo se sa nkwase chinje ne niema hunu bi mu no bo modern so betwe ho were afiri ho because enena me ka kwanye nyame faso ehira ne ma ena me bo titan offering ave obi fra ye se na titan no mantua ni ye nso e Bible ni se tia wantua ni ye no nka ho edi bo modern se wanya ba mu dia asede na Kristo e ka no ubetim dia ye den aye adwuma me ba cho to aso kakra ma me efiri se enye mahwe na eyehunu onipa odem papa mu ba wakasa akire no preko okay ne nimpire no pano ayizi onipa odem papa mu eba papa mu ne sen wo sha asori no mu ana wo ye kunsum wo de ba wo eti kafam na de wo eti akafam bia ma wa asofum be se virgin for be se 10 at the end now wa brandi atimu de mu 9 atofam edi asori utimu se asori ni ntumpa wa na se utimu se asori ngu ti say ni pa we kasa kire obaako ye kasa kire omienu na wanye nu hu a e wo se ye ma obone no nipa nyina hu bone e wadi no na ye twen wo sen ba ye twen wo sen a na ye nja okura o ye ka wo mpaibom na ya boa wo mpaibom na ya sen aba wo nchi abesrawo na se wangaza wani ba wo so a na nyame asan ajawo ebi na to Nebukadnezar ye beka se nyame tu Nebukadnezar abira wo ya asodi ohun se nyame ase onfanye hwe no awurade mani fi na hinie no so edane abowa na abira wadani abuwa no ono anamu no ohun se da bi ba bi ya maduru no e wo se mesan e kamfo awurade na awurade ye dey ehun me mobo ndi meka se nyame tu ne sen na tu ne sen ye no wonya Gyedie ye wi obi di se Joseph obi a Potiphar amane higher position e woni fie na Joseph ye obi a apart from Potiphar yere on ehwe bibia bibia ni wa ye di akamo no ba yenhwe baabi a Potiphar yere di Joseph fae na was Joseph samba na chibeda afiase
yetu obi sia na njere se yakunu yetu obi sia na enu njere se yakunu woya na yetu na san no nso no dodo no kwa omo mabiom enti at that point no ne asoro pese okora no na afekura wasan kwose no ne e wo se wo mu ni se the spirit of perseverance and endurance the do baby also show on den Paul say twase fa amane ne nso we awodom ego pie Kristo ani monyan numu ene eduru baby so kura ne Nyankopon do na wotwe naso eriza wo aye boni bi na wo mbese boni e betua so ka ene ewu ntimi nko heaven mani nyeye eduru baby na so do honam wi ya honam ni nyina asai ti so obi a ade aye na ye mia wo se ye ye betwa wo nsa ni nyina afiri ho edi eduru baby a wo se wo no gye wo mfonso e den atum na etwe waso eduru baby a Joseph oba ni twa ntrogu no so wo se ye de no koto afi ase no Joseph mfanka se hwe baby a na migina opne so da fia so sugu awurade so e bompa ye sama awurade san ye den e peja no na se Joseph kura wanya boni biara no ya ye de sa ha nto no so no wanku ne ho wanhye no wakonfu wanwu na se wo de ewu nim se wanya sa boni no wa ye na yetu ase na se wo be sere mpaibo ana wo be sere nkotosere ama ya boaw na se wabodwe se e wai enti obi a meso ma wujamu a hwa na ekowu ona ukowu it is a wo nimse wo pe heavy akodi a e wo se uginem na yetu wo se na wo to won zo edey ase na eboawo se wa mpena na ade biara no the moment ya wo de wo hontina Nyankopon asem ne duru ba bia wo si empo aniema bi wa momodi emodi kura wo me ba cho fa me ko 1 Corinthians chapter 5 no kan ho kakra 1 Corinthians chapter 5 na yenko yanim 1 Corinthians chapter 5 eho ena watro verse 1 down also no o se atifia sa ni hia me abrabobone a eda edi wo asafo no mu abrabode ben abrabobone boni kura ye di boni bi wo ekowum boni bi nkowum adi bi wo so kura ye mumuye amumuye te se bi a meni boni ne de wo ne kowum na de wo ne nkowum boni bi te se obi wo no wo se me di Nyankopon kura me ngini ni sa boni di mesrema wa enyiye ekowum oni obi e ni mpatade ba ebi a wadi Kristo adi namfo nso bi na yedai aba bia kura wa fa yire echi na obi akoda ebia wakotwa loto ebia wakonsu obi ebia wakomokro no ende yetimi be patama ma wunya fa ahodie right pa obi a wa ni tia kan pa se sofo yiri ni na wa bɔ modena ne sofo yiri akoda ana utinu se wo eda yiri ni na wa bɔ modena me kai obi a one ne partner se me van se Gyedie ne eda wa asafom na edi etu kwan na ma bɔ modena da Gyedie ne nada wo sen yinsen ya na masen hye na duru ama wowu sa boni we pia nipa nden na abese yewo even grass onu no da ya yinsen ba boni o ba o sen ka uja ma akura ne den akura ne baba wasan ase nipa ne den aduru edi Paul ka se mi wo ha kire omo bie mu kakra ma ye obeka se edwamamo wabeka se edwamamo wo mumu okay 1 Corinthians chapter 5 okay 1 Corinthians chapter 5 beba chapter 5 verse 1 down na yetumi akọ yanim ewo ho edi odofo 1 Corinthians chapter 5 verse 1 eko say abrabobone a edi wo asafo mu abrabobone wabeka se edwamamo wo mumu edwamamo a eni abosonson fompo mu wiasefo kra mu no se obi ma no enkoso na mu hwahwa mo ho se eja obi ayeden obi awale waja ere saving kra nipa no wasafo no ye youth onware oni bia na sesa nipa atwempena wo se ye consider no danse obi ade wa seda wo yere na wa seda pa free wo yire chi eye niema bi ensem bata edi nipa ni bi ho no mo a omo ye baby ye tu wo mo fo ba odi nipa bi o bi a waduri de na ni da ho pa na wo ye den o ye saade no sa nipa no wontu na nsen a obesa asafo no nti wo de oje tum se e wo se tu se
yɛtu ne sɛn saa mede ase bebree abusuafo Gyedie ne sɛn ɛna w'ani gu so a wohwɛ yɛbɛda yɛn ho ada aboafo ase ɛwɔ ha yɛba mema wɔde adwentoa no deɛ ɛdi so aba ansa na yɛma kwan ama wawuram wode wo nso wɔadwen susuyɛ aba yɛba sese a Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. 21st Clinic sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wuje ho ba bia enye na no na 21st Clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo ma gine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim hano ebini baby a gise 21st Clinic nkwa. Wo mu dia bibiduro ene beso yare no masa de machine aka ho. Eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de pa ko a wo ma Gyedie wo mu pa no. Eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha ba bia wo mu ho. 0540 311 311 0540 311 311 na 21st Clinic. Wo mu ye sciatica expert. yɛbɛda wase na yɛaka wo sɛ Gyedie ne sɛn ɛna w'ani egusu a wohwɛ Sompa TV so dwumadie san nam Sompa FM ahodoɔ ne nyinaa ɛso ɛwɔ Kumase 93.1 FM ɛso saa nso na 98.9 ɛwɔ Sunyane ɛna 90.7 ɛwɔ Nkoranzabono apueyɛ mantam no emu ɛnɛ asɛm ɛdadwa yɛdi nkɔmmɔ no yɛhwɛ se obi aye bone wa asafo mu na yetu na asan na yeyi no afiri mu se onyina nkyɛn nam ne bone a wadi nti na yabisa se eye Kristo nhyehyɛye ana se enipa nhyehyɛde sofo Eli enkyɛ yɛbɛfa afrɛfo no ba memra wo hɔ na memisa wo se ne awunuanom akan woda so gyina so se entu nsene eye ade a eye enye wo asafo mu ana se wadwen asesa mese medaso ginemu say entun sen ewo hwi enye asori ba ene ese etu ne sen adentia ono ye abefu ono afena wo kire no wo sofo na wo ya kire wa ma wa beye sofo wo beye elder wo beye deacon adentina omo no ni omo ye no omo de esan so mo ye general overseers ni pastors ni prophet ni apostles ni eyinti no omo ye the wester than ye asori mane ye because empanyefo be say nia odi akire no esua ni odi kan no nante o dey ase o say made constitution me say constitution no mo aye nyina no omo ye the favor omo empanyefo no sebe ya ye ordinary Ghanaians no ye no model constitution ye den ere yen okay what you see eti medaso ginemu se entun se wo hwi enye asori ba ye tene no enti na medi kan ye di kan no saa no yemfa ne se wasori mu emra makwan se oba ware oba na bema ware bema nti se wasori mu mema mienu ye wadwen se wo mo ware na ampa ne ampa wo mo ware wo wasori mu a ubejai wo mo so mentenam enya ade a mema kwan me makwan e ma no obeye den me ma kwan se ware because me nshira wo so nti untumi fa nkokọ to so ko je court injunction beto me so say chinchi a me nshira wa ware yes na ko hia ba bia ware na omo ba wa sori omo nya ma sori ma me ntu omo nsan na de untu omo nsan wa sori ma san o say me yi omo me hi omo asori no mu sende wo hi omo de na watu omo no no ena me say asori ba
oya sorry ba good na wakodi sansemfo no what you say wakodi wase dia wakoye no okitire nkoye ne meku na ponche ni mete ne hu mfifiri nya no ntia ese yetu nipa na san no ena make sure say senior wode ye fe say gay ne homosexual dia aye infanto hu eno no esan say me ankasa no me preach against gay any lesbianism eti enya ade a wo benya kwan say esan say me say nka me nkyere wa ena obeka say sofo nkyere me right what you say sofo a kyerɛw ema wo hu say enye right eti enye no enya ade a sofo nankasa waye bi enti esesa wo ko ye bi ade a me menya ye no me nkyere me ba so nkoye ye mra fie na ye hwa ade awofo metumi fu me yere metumi fu me kunu na edia se me cheating on her and I say oh cheating on me na say ye one way or the other ba ko chire ni nyonko a o say oh I'm sorry na semasa be ma akola wo ba no onu nkofom ah on cheat on you ebia o sika na wafa hwaso hwe ore mama no adenti na wo twe akola na so na wo wa cheat on wo yere no no dey wa power cho dey and wa gia to me because no you the boss of the house so what you say on you the woman of the house and you wa gia to because the emrana mo hye we fi ho no ekutia akola no what you say so you have to teach the akola ne say enye se obebokro no enye se obetwantro wo papa wo te ho ya fro akola ne te ho hwe TV wa ka che nipa de se wo ni fie afi o china akola ne twantro kire wa wo sa de te na akola na twantro kire enye wo na o kire no okay now afi wo bo no what you say it no we the laymen na ye da for no ye empanyifo no ye bone na ye ne akata so ana nkola no na ye atwe omaso ye mom na deserve sa asotwe ni sa ntun say no that is my stand me da say prophet ma mentio sima mienu na ye ma afrefo mrem sima mienu dia ha me kakaba ye be kwa asan ya ba na afrefo no ba mu amo be ba be ra okay enti papa wonim sa oba ba mu a ye ni asore ba wo sare ya papa ka no ye ni asore ba ye wa kristofo mpa cho tie me ha ye Revelation chapter 1 verse 6 was say wa ye yan aheman say ye nya asofo e ma na janyankopon nti obi be di kristo di a we osofo ma wo nyankopon right fine Hebrews chapter 5 the verse number 1 na osofo panin biara ti o ye ya asofo afa ye mu no sofo panin biara wo yi ni free nipa no mu sha na sofo ma nipa nti agidifo a ye hia ye na ya kristofo se sia ya onyame anim ye ya asofo enti se ye ba akofo se onye mu na onye ye mpani a o ye sofo panin enkyere se ya aka ye members nti ye nya asore ma ye ya kristofo afa ye ya ne sa bia sankrofo na ye yi won se omo nya asore ne mpanimfo no omo ye sofo panin e wo nyame anim sa na ye ka no fine Hebrews chapter 6 the verse number 4 was say na entumi mase won a wanya han pen na waka osoro akyede na hwe wanya han pen yo wabehu han no na wanya honhon kronkron no na waka nyankopon asem wa preach pen wanya honhon kronkron ani wiase a ebeba na ho ode ahwe na wafiri ho ahwe ase no wobeda ne won foforo akwa abinsa kyerem nti wontimi nsakyera bio he papa me pesen ne wo ya ye wo ha ne yatie 40 ase ese asore bia ni wiase atuni pa senda asem we ko so koronto asore mu no efiri o ye ntu obi ansenda se ye tu sanya ye no kura ngasa ye tu sanya nka me ba be kire okwanya e fa so tuni pa senda o bible kire ye kakra na ye nko men kire okay nti di pa na ye tu na senda no ye nko Acts chapter 1 asomafo nyuma no the verse number 20 asomafo no nyuma eti du baako eti baako nchichemu aduo no sabre na Yesu Kristo aja won hoko afi na won kronkron ebeba emai yenko na watro no ngoma no mu se enti bra asomafo ni na akohia dan mu a na ye twen sa won kronkron beba no Pentecost dan na eya duru ana Peter sorry gina asori ma no asafo ni mfimfini ka kire won se watro ewo enwom ngoma no mu se aha ne tena bia nye amanfo nti obi a obeyi Yesu ama no
yatworo e wo Psalms enwom manu mu say saa nipa no ne tenabea enye amanfo his place should be desolate na saa nipa no na yatu na asan yo aha na obi antena mu na ne hwe adwuma no de adwuma na oye e wo Kristo mu no obi mfa ofoforo mfa nti wo yetu san fra so mu a umma mu bio na ne say yetu san ya according to 1 Corinthians chapter 5 no the verse number 5 ne say yetu di wa Satan sa nti na meka say yetu obi ansa nti ne hwe adwuma na wo ka no enye no nti na sofo ele e ka say enye asafo ma na yetu onsan na ye wo mu a yama omo dibia na yempanimfo no wo so wa kire mu say asore no obi aye sofo nanso ye wo Ewo musa wako kunudia Nasuru wani na jinkuguo Wana wafetiono Wana wafejaino Oko tojani wana jufano Ewo musa wako kunudia Wana wafetiono Wana wafejaino Exams. Wow, what you want to be a 5 years, 10 years, no about just 6 months, no what defense. Now bear for saying so be a what years or more when you're 20 years. Now bear for any way. Nina Jina and near me pano who see any a commander will be him and will be crowd so 20 years a more than so. And so that's what tears or no. A dear no India can't say be more ya bear for or be a wabam for frono, but before so I be was soon dear not to say, Yachilla will near maybe a more day. What's in near maybe I say, a dear Nadia or be I am Fonsonas and Enfonsono. As I say, you tune the 4, you tune the 4. As I say, Casachino, a Casachino, one ye be a such a yet. The Duya Naya Canono, or be any down say, Nejayere, Afano. There's a say power when 1 man as such be a or best any amount we in Antinia Boninana, ye 20%. May I say, Bre, everything for Gyedie saying, and when you go to O'Shea, ye car say 21st clinic for SARS and the same first side to my dear mirror. Ye can't yarisa a dimu, I yarisa ye crojin a 21st clinic. Ya dear ya in the foul how you now call 21st clinic. Or China Joa Day, but what they say over 21st clinic, beer a ben war. Ye nuru ya sononko, ya yarisa ya sononko. Ye unfidia, ya desire the infidia, ya
hwehwɛ yadeɛ mfidie a ɛkyerɛ yadeɛ ano aduro ohonam agyene a yɛbɛtwetwe ama ne nyinaa asi so kama ɛno no yɛwɔ ho mfidie ɛne ho nimdeɛ a ɛdi sɛ adwuma yi yɛsa yadeɛ biaa na yadeɛ a yɛagye din paa wɔ mu ɛyɛ sciatica ɛfiri usisi akyi fa wo sirem ɛnante a kɔ onan kokonkosi onan tu na afei ɛka wo natabro na esi fam no ɛno ne yɛfrɛ no sciatica no mepakyɛw fa kɔ 21st clinic ɛho nuro ɛwɔ hɔ ɛnkorabata bɛyɛ dunum Ghana ha ɛnom wokɔ baabi a wonsa ɛbɛka yɛn mepakyɛw frɛ saa number wei wonsa ka number wei pɛ wawie ofra baabi a ofre firi no ɛhɔ na yɛbɛkyerɛ clinic no dia ɛbɛn wɔ na wobɛkɔ ayaresa 0540 311311 0540 311311 na afei wafrɛ yɛbɛ direct you na wakohyia adɔkotafoɔ no wɔde obuo ne ahobraseɛ ɛne nimdeɛ ɛbɛhwɛw ama ho atɔ KTS Marketing Agency wɔn na de mizo aba mizo no de gu ahodo mienu yɛwɔ amango deɛ ɛna yɛwɔ nea yɛaka nnuaba na afra nnuaba na yɛaka afra no ebi yɛ amango kwadu ɛne nea yɛkeka ho a yɛde afra deɛ ma ne de no ɛyɛ sononko nea ɛboro bi anim ɛma no ɛyɛ dɔkɔdɔkɔ mpaninom mmɔfranom kramonum asɔfoɔnom akwadaa no kɔ school a fa bi hyɛ ne park no mu okodura break time ɔnom a na hoɔden bɛsan aba bio afei edwamu ma mo die ne driver for mo die ne mo a mo yɛ adwumaden mo die ne ɛyɛ 5G watena wia no so abrɛ na wahu sɛ honam dodo honam ayɛ malaria bi saa no na watu ne ka na wapɛ 5G wonya 5G no bi nom a ɛno ano no one ɛyɛ adunum bia no moto nkwanta mo apai 5G no ma nipadua agyene nipadua abrɛ ahoden a wahwere ne nyinaa san ba biom yɛfrɛ no 5G efisɛ enuaba a yɛde yɛ ɔyɛ nyinaa no G ene dikan ene nti unya bia onom a wobɛte grape ewo mu guarana ginseng green tea ena grapefruit saa nnuaba we nyina yɛyɛ fam Ghana ha ɛho ɔden paa nti sɛ wonya 5G wonom a na kyerɛ sɛ ɛte sɛ deɛ wodi aduaba na nkasa frɛ Dr. Silas ene ɛdɔm no wɔn nam adwaman nyinaa so wowɔ edwira adwoada wɔn bɛba edwa no so na wafrɛ wɔn nkranza brada wɔn bɛba ukuada wɔn bɛkɔ kentampo yawada wɔn bɛba techima wɔn bɛkɔ wenchi ene emiamia fiada wɔn bɛkɔ so a techima ne emiamia ahodoɔ adwaman yɛ wɔ Ghana nyinaa no Dr. Silas ne ɛdɔm no ɛkɔ so 0246 270221 ɛno no yɛ KTS Marketing Agency for number ofra wɔn de dosopo ɛbɛbrɛw ɛmranteɛ n'ani gye ho pa nti wotɔ no ɛnsa yɛ na wato bi na watɔn ɛbɛboa wogidie ne sɛ ndwumadie no sɛ w'ani gye ho woyɛ sɔfo woyɛ prophet wonim radio so kasa wonim Bible mu wonim sɛ deɛ yɛ pensem ensem mu na apɛ sɛ woba dwumadie no so a frɛ producer ɛwɔ 0244 361008 ofrɛ saa number yi a producer bɛgye so na waba program no so number no biem 0244 36 1008 na waba abɛka dwumadie no ɛho sɛ bɛyɛ anso bɛba abɛkyerɛ wadwen baabi a yɛduri yɛ ma kwan na bra Sompa TV so betre wadwen 0598 994 994 0598 994 994 mebacho ofra mentie ewo TV no so mo amohwe TV no wo de yankasa wo telephone no so good evening mebacho wo de ni ba bia akasa fi mebacho FM evangelist Gyedie me da say evangelist my entie wadumrei asabi wadwen Anumere na misiramu. Amen. Ane nkyerɛkyerɛ pa mo de bre. Right. Awade nkira asɔfo ɛhɔ nyina nkanka me papa Prophet Solomon Bafo. Right. Ɛna me nua Reverend Ɔsɛyi so. Awade nsiramu nyina. Amen. Yenko. Ne kan deɛ sɛ deɛ yɛka no. Ɛyɛ adwuma. Na sɛ deɛ papa asɔfo baako no kyerɛ no. Ni sɛ asɔre bi afiti prɛkɔpɛ ti obi sɛn. Sɛ waba asɔre mu mfɔfɔ. Speak the copy or young from Swana, yet to nothing, baby. Yaboko, yet aso, a truthful, Takum, you know, me answer. Answer my YouTube being sent, and you say, Pamo, you all you know, on your nothing, say, to be guy. The DM, it's in a command from the good and from the back, so to an eye.
The Kai baby affairs, man, will be this about anything in 10 years. Now, when you say, you know, no one say, for one up, Barbara, and Wadian. Or no, Jimmy, cut the soon, young friend or something in one friend. Or no, who's up, let be a fancy, but the soon cool so to see, or boom, go to this and from so saying, why, so for you not come on, you palm of the yes, I am. The thing be, I had your bank, Uncle from Nipana. Yeah, say good evening. Hello, good evening. Hello. Good evening. Udini baby Okasafi. I'm Patrol Casafi Gosso. Yeah, say Udini Sana Inti Wasam. Manja Santa Campo. My Inti. Yo, I beg for me, Chiamun and I cheer for Fina. One from my back on the share, you see a deal switch. This and I'm only been you to. This is about the produce and saying that the tissue with the Unisia and the baby, and the sense of Unisia the end. In Angashikat ono, China Mona and I see a dear tree. The Buha or ye and I'm sent Kawabon to me. That the other man in Sasso or Satura or say 1 hour for a crown be our sorry between the two nothing. That the idea of the same pet that actually you put us and but to be you also put us in the end of your pet, you're not clever for account. And then so the can't do so. Yeah, and say a camera and you 2% and a bonnet, but some will say, on Sakura and your bonnet. In so cool your bonnet, and your bonnet. And so once the software didn't so cool pie into insane. I saw about when fish wire, so I bonnet at nothing. But who said, in so cool and I can concern your bonnet. Yeah, I say. My good evening. Hello, good evening. All right. 0598-994-994. Good evening. Good evening. Never told Dini Baby Akasafi. What your common says, look at the film class. Yeah, that's my entry opening. But you must say, I was say to the say. Then two say no Mukra, Nobaya, and Kasani Pano. The Tennessee. Obi wa na ụmụ ahụpa o madam frono ni ya na kwasore me kosam da yetina sen kwese achi no obetimi a convince ama ukra so ya dey extra so no ne mo chi se ono ahụhụ anu nye no ho na otutu na mo ba sore na ho keka eche se wonye no ho a mpanyi ko betimi a be no mo se ni kulai na wasa so aba na yesa na se yesi sabe bonzam kra bra onya adwembone wosoro kora no abofo ni bi ekwan so ni dinza woso enti bra obakora wote so no miensa ade ba akobae sensa woso bi a oni abofo ni bi di ya eti di wo mobae ti tu bi sen kurare adwekora se ya da fro no ana se ma sorba obio later bo so akonvenso nemo se ne aba wo che no se ye bono te se de obey in Unia Saba, anti Shabby no be Saba no dear, and the end of Paz was Abaya Sorba. Yeah, good evening. Hello, good evening. Hello, good evening. Good evening. Udini Baby Akasafi. My intio. Hello. Hello, good evening. Good evening. The pastor of Medi at the boy, make a satisfactory. Yeah, that's a main two piece. Sister, I'm a little demonstration when I made TMO. Now, Kaka made me a kind of say. So far as in a year, Miss Hanadia, no question me. To be new book, I will to me, it will be a sign over me. If you say that, the boy shall see a brother, Adam, if you have one. No, and I'm no my into young Pom Pamo 3, but they are not no Edinano. Until a Radianca 2 mono. She will be full and also be a bonnet. Only young Ponta and Crown fast with me from a faso. Right. By year and 5 years. The answer is a creature by a good. As a company from Crown, I see a question of Bano was okay. I need to questionable. Now to create the Sasania, only a bonnet, only kind and to go. That was to be into me.
Three asɔfo mpanimfo so kɔsi asɔfo awerɛkɔe nyinaa so no bibisa sɛ ayɛ na bɔne ɛni ne ho na sɛ bɔne nso ɛntumi ɛnyi ketewa sikiri mu de a ɛde baako sɛ mayɛ mu bibia ho atɛn kɔsi sɛ awurade bɛba ɛbie nnipa no ɛwɔ dibere bi ɛwɔ asafo no mu bakyɛ ɔtɛmɛka ne yɛto nka paa sɛ nnipa no wɔ dibere bi ɔnsɛ bi a wohwɛ sika so woadi sika adeɛ baako no sɛ sisi and the person is not fast worthy so bɛkuta sika wɔyi no ɛfiri ɛhɔnom na mmom sɛ asafo no mu a ɛdeɛ wotu nnipa no ɛfiri mu no deɛ yɛni sɛ ɛho sɛ bi obi kɔ asɔre asomasi na yɛtu na san na ofiri hɔ no ɔsan so kɔ asɔre foforɔ mu a ɛdeɛ na ɛdi adanse sɛ nnipa no nabrabɔbɔ no na ɔmpa asɔre foforɔ mu debi ha nso yɛbɛsi de nya akra foforɔ ɛnti nnipa no bɛwo na mekɔ asɔre wɔ ha magyae ɛna maba sɛ yɛ a ɛnti ɛhɔ no so baeɛ no ɛnyɛ nyamekorɔ no ɛmu no waba no ɛnti woyɛ asɔre ba na fa no sɛ bia so obi akɔ akɔhyia ɛwɔ sukuu paati bi so sɔfo na menyina hɔ bi ɔmo akɔgoro no nnipa no wɔgyina hɔ no anaa ne onim ne yɛkɔ so ɛyɛ nyankopɔn sɛ nyankopɔn ɛhu sɛ ɔmo yɛ saa adeɛ no wantu ɔmo ansan a yɛnyɛ ne kwan sɛ mbɛtu saa nnipa no san yɛda ase bebree. Good evening. Hello, good evening. Hello, good evening. Hello, good evening. Good evening, sir. Good evening, baby Akasafi. That's your family, young man. Meda ase me nti opening. No, me that's it. Okay, I don't know I can do it. And let me come and show what you're for me now. And I'm so holding now. Now, I'm not. So, because of me, when they say, say, Obia, when I tune up the free as a funeral. And never would to me as a funeral, I will come the free more. They will any money or you media with me as a funeral and a more dear go. Because the animal palm, but that's why I have a back. No more than cocoa. Every money I want and you know. That's why I cannot okay. Couldn't form it in Kaiti, no. What can you do? See, do you don't know what? Send brave woman to make me a car. Yanko. Okay. What's it? Make sure you move say. Mone Ajamafo ni Afra. And you see Ajamafo, Anna. Any brave for Anna, a min for Anna, I was also for as I'm crying at America. And you're not anchor as a same free, we are so free. You are going to say, now I say, my train must say, Obina was friend of Unia, Ojamafo, Anna, Olibre for Anna, Obosuni, Anna, Tokape for Anna, Sabu Anna, Omimfua. And no more. Saa onipa no onu no gimpo okay na if I'm home then na we do one from mu no akan bi enye wona wo from obene ye na wase bebre ya to de na say good evening. Good evening. Hello. Good evening. Good evening baby Akasafi. Na araba yeah, that's my interview. But maybe a question. But maybe it's a short day. I was showing the moon, maybe I was a young hardware. I saw the 1 year. Our brother idea, or sometimes I saw the what's on it. When they young hardware. I'm not so doing. I have done it. I don't to. Okay. Yeah, that's a baby. Say, oh, I saw him. Na say, eh, beer, ya yo what do fina ya me na Sunday moi. I saw it being yen tumti. Yes, ya nyo what it was say two saying. Okay, ya yen tum, I India was say ye two saying, say, ya nyo what in ane bear mate to a person who say, and no, I am from Swana. Okay, 0598994994 0598994994. Good evening. Good evening, baby Akasafi. The friend is booked in Category at Edinburgh. But I say, Mira, my interview. I say, in the case of one say, you are fair, you are born here, you say.
Panacha Tidiana Wasu Nami Sompa we are something in Latvia Makodi Associa there 2 billion Makodi not often Power and that for me Namani Momi na and you Momi na don't say we associate I wouldn't put to now maybe you don't my name on that for me if are very day what much as a Punamne and Mano no manimo we didn't go abortion do no much no wallow man you can't motivate me. Okay, yeah, I say good evening. Good evening, sir. Good evening, Baby Akasafi. My intio. Hello, ma uneso wadaro ma nidi mwa. Na but I don't know what especially you can free at a minimum. So the substitute at 5 days, and so what can do the first about say? You cannot only allow for you. You free me. You for when I want to come actually. I may have that and you. And you give it a now when you put it right, yeah, I say good evening. Hello, good evening. Good evening, Baby Akasafi. I am from Yakuti. And I say my intio and you read. Good evening. My intio. Good evening. Oh, so men TV, not tear or I know the good evening. Hello, good evening. Hello. Good evening. 0598994994. Good evening. Hello, good evening. Good evening. Good evening, Baby Akasafi. I am from Yakuti. My intio and you read. Oh, you're not so for Aqualecano. I saw the constitution. A chip as Salmano, but so for the new woman. So for the one which you are coaching plan new owl. And be so for crucified a year. And I want to come like the buyer. But you could wrap sort of pass the near. We are so for any as something for the year. And the mass of a Solomon degree, Janko, my churches no. Right. But that's a little no can't be done about no can't go no kitchen rap. And we won't die. We are so I decline them 24 now. We are born again or on total. It's the Ghana MPs and the Ghana ministers. If you have not so for no, we be going to call one churches. Right. Yes, that's the brain for you chat for na Emra studio. I'm a wrap up. Good evening. Hello. Good evening. Good evening. What's a meeting patient now? My intio. Okay. You can take the cake. My intio. But so I make a son watching what shows you. Sometime on yet. Say again a day. The woman you for maybe I'll need the new shower. Come the new Sanaba, because of conscience. Now, go to I abortion. To them this day. Abortion a while and move. Oh, yeah, now that be dying. Right. Yeah, that's it. Okay, yeah, that's it. Baby, Yadri, Yadofred, you might be say topic we next week. Yabese aba betenase yabekom biom na ya kire Gyedie afoforo ewo ensemi eho prophet bafo mayentio wase media wie kura sima ba konefa na yempon. Okay, nti mada wase bebre ne ya frefo no so kon ya de nyame nhiro mu wonim ni akofa asem we na aba ne se topic we na very broad the time ni so e wasanka number 1 ebisa se tunsan ye de ade ni etoso mienu bone ben na obi ya yetumi sen ni etoso miensa afi kwan ben ye fa so a si ehu sa na ma miensa we ya nka questions ni ye wona otwe mienu we ya nim still topic we ya okay nti wonim ya so tunsan but ye nhyɛ dan define ade koro
ana yenhu bone ko a obi ya etuni sen asam a Paul ka ho asam of 1 Corinthians chapter 5 no eye bone a ye fa ni incest right wona wo maame wo papa wo papa nua wo moja woni wo moja akoda ho asam na ye kan eye bone a sabra na Leviticus nse yensi wabo ne yenku ana edu ha na Paul say mo obi amfa bo mo no ye mo ne so mpa ye ne yentunu nhye bo nsam nsa ba ye okwan ye fa so ye no asori bia anya ebi da ena me kan say me say ye kotu ne yakosam so no ma kire anya dia omo ye no ye eye say adwuma wo ye ne ye se fato ho na ye ntwe waso kakra na ye no nkasa wo sa kire na wasan ba ne mo ye wura Bible nu man kasa ntun sen no o ma bio ana ye bo so mpa ye sa ensenkyerene no wo so a wo kwa wo nkyene wo nti wa akra no wo ntena ase nti nkrofo bi sa say na ofiri hanom na obekọ asori bi mu a obetumi akọ because okọ a onwu ya ntuna nsen ebia kasa bi na kasa na ne bufu na okọ ye na de ye de begina nipa nanim ana ye yes a ritual no gu ni so bompa ye gu ni so te say ye say nananom say ya twa wasu nana ye de anu na twa wasu ye de ukogina ho twa moja gu so nti ye nso so ye ji Yesu moja di meboa si ye ji ayi hon kronkron di nti Yesu moja na gina de ye ya gina de no eye communion wine afei hon kronkron na gina de eye the oil saa niema mienu wei ene ye di gina so tu obi san ba ye wokwan wokọ asofo school bebere ho aye nkyere no because obi antu obi ansa enti obi say adwomamọ nko na obi ba na Paul ka asem bi we dey 30 seconds na menka Paul na owie no obewie Korinto nwoma no 2 Corinthians chapter 12 the verse number 21 o say se ebia me ba bi wa me nyankopon ba bere mase e wo mu fam na majam wo mu pi a wo ye bone na won sachirae won adwen won fi ne won adwamambo ene akohwesam a wodi ye no ho nti nyese obi ko bo adwamanya apɛ ne yatu na sen but adwamammo na obo ye no eye moja fra ye ntime ne ntena okay se ebia me yesofo me ya asore ba e wa asore mu ye nyina ya kanifo ye wa asore mu ye hwe ya me na nde mafa bo bia kren sanka me ni obedo asore mu afi o ya bisa asore ma ni nyina e ko ho me da say gay ni lesbian na o mo ko ho ene ye so Dabi. So Richmond, my yampon was a media we cry. Yo, Yame, Inshra Yina, ene, Unyame, Homo, what then a diamae, and then you may. Near whom they say, or how near mania a womua, and non just a money in 2 being say, so we also or corner or corner one maybe wa, or maybe aware no dear a yenny passem. Nyamia sem no enye ni pasemu wose ne wiase bu ne nkwase ade no ana wiase bu ne nyansa de no nyami bu ne nkwase asem edi nyamia sem de waka ena no according to 1 Samuel chapter 16 abra na so kenso nyamia ngasa na esi no abra wo ya ade nyame mpe no nyame ka kire Samuel se ubejam so akuzi da ben so de Samuel de no ni se so da so di nyine enso na awurade yapo no edi nyame de ma yenua mo no se yenja asebia mitu osia wobekọ asafo yetu osin wa ha na wanyo homework na ukọ asafo bi mu a sofo ji utum na ewurade nji utum a okoye kwa sofo ji utum mesin ya kabio yemu bebere ti asafo mu a sofo na agi yatum nyamenje yentumu yenhunu ewurade ani monyam da it is all the oil bone wa assembly na obekọ b ufiri b na zo obekọ c na ebeje wa wo ofre ne wo tight na ekọ Gyedie ba nyame mu pa na de unya ketua bia amen Pasali yampon one wa me da say me quotation aye be pon e be hu no John chapter number 9 verse 20 to 23 kan ma me na ye we bi de kan ma ye na me de na brofo kan brofo na ye nko o say his parents reply, we know this is our son and he was born blind, but we don't know how he can see or who healed him. He is old enough to speak for himself. Ask him. They said this because they were afraid of the Jewish leaders who had announced that anyone saying Jesus was the Messiah will be expelled from the synagogue. That is why they said he is old enough to speak for himself. Yeah, that's it. Jew from Remuno,
na akoye say ya shout to ho say memmo Yesu din obo Yesu din a haram enti ya nyontum say oba ni amede twa to ne say senia yenyina good yenyina ye ka no me da so gina say yem penyimfo no ene yese saa so twe no because ye nia ye no osumase o ye no osumase ye mane de no mo ye no papa ka say obi anya sorry ba oba adenti na ye de ko your friend say new convert class won fiti plako pe na ye oba ye na ya you have to go through new convert class ni ache one say ele medase ye brason it won you do ho na say udi nkwose asema won na say ye tu say because ya kirew e ma wahu no kure no abuja for hanum na brebe ma yesi Sompa TV jumadi e de bre wo Gyedie ne say nyame ya adom adase ne ye be san aba na sofo ayete wo mkan ye Reverend Richmond or say Hey, on your door, into the walking, Salet Yana, Petro Moment of Suminu, Yimuba Copimiensa, 2 Peter 2:1-3. Now a deal for Trofonso or mining, said the church for Trofo, Beba Mumununso. 1 hour deal say a Ficusem, Beba Bishim. Now a power radia, what all one, now a G1 umpo. Now they